Famisie, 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 watabanasi. Ene anwumre mede nchianchia ema obi biara mote musonfo Bernard nka. Bernard se daba bia ochre na chia kwan ba bia ubehunu no. Na ba biara ubetima hia no a ubeti Awurade Nyankopɔn asem. Bia na abrabɔ no mu ayeden ama wo. Eye no kre. Efise ba bia wo nenam no unya kwankyerefo enti ama kwan na wonanso no aye potholes wo kwan so musomfo se onim se Awurade emra yasimi Awurade ebekasa akyerewo nanu me ni usua ade bi a matu ni dini sika na sika no me ni usua koduru babia papa ne kofa sika ne ebae nia odi sika bae Satan sa papa no na kofa sika bae onua sika ama wabrabo agija sika ama waku umaame bi sika ama waku unua bi okra ne yira one ne dampa so no na akunu na die ntima maame wabrabo wabuhu abonfia die ntima unhuru babia ugina wama sikasem aye important ewo wabrabo sika ye krata wono uyusu sika ntimi nyusu sika ye Satan na basika ewo nchene so a o my happiness mami me kire wo se sika ye krata miensa ba ku pie wo toilet so one ne toilet roll sa pipa kro ne pie wo school denim enti uko school wi a uko ye adwuma na wakope gentleman no pipa gentleman no ahunu no pipa gentleman ne hwane one ne watu ne dini sika no babia ote osi one de obune ho o respect ne ho ompedede enti ono obededenim na ampanya pa apeja ne ho ama nipa de senia senka ono kwantro sa pipa no nipa ne were sa pipa no na wako akopenachi akwane kura onsa kan no na akachiro se untimi nkura no ohan onsam by ese udine she secret place ono ne amanfo ada anadwo wa wada no unni de oyere unni bodyguard ba ono no owo bodyguard sa pipa kro no hwe shew ababra amene wo kasai wo beko bank na nipa te wo abotai dia ne ohwehwe oye sika ntima otewo onua sika ne so ntime nkasa nia otewo no a okwanturu sika no ukwa ono no bebisa na asem onua mawa brabo enye abonfia nia na bo pipa miensa no nia obu ne ho abonfia no akopie wo toilet so oni animonyam ukoto ne brand new kra no a womfa ne nto mpa so the word toilet roll no nipa mfa ne sanka yo by word di kra no a womfa won sanka die ntia saa ne waye wabarabo unim hwe nia onu kopie school no saa pipa kro no unim wo twere ne keke wo de pen ne twere ne so na wa twere wie mpo no uhuru no tokune ba bia ompe ne kyira kwane na we nu a opeja ne ho no da ba bia nipa esam fifire ehwe ne kyira kwane maame ne papa musonfo Bernard nie
Mekyerɛ wo sika ase. Mekyerɛ wo sika ne nti a wɔku nua no. Mekyerɛ wo ne sika timu ye. Maat story ne dine sɛ abrabɔ de wo ekɔpen hefa. Abrabɔ de wasi hefa. Die ne ato wo abrabɔ mu. Ma menkyerɛ wo adansidie. Sɛ wo follow Bernard Asante wo YouTube. Ana follow Bernard Asante wo Facebook. Na uhyia one na pamfo na. Wo betting komo bia efri Awurade Nyankopɔn nkyɛn. Bernard apamfo no wo hefa wo Facebook ho. Otwere ampɔn basayi adom. Okatachie obrempɔn a oye ade yie a ne mmara ne ahuntahu. Otine agwam wo Bernard ahimfie ho. Na Bernard ahimfie ho ne register ne hwane. Lawyer ne hwane. Han ne bedi wasen amaw. Eye Yesu Kristo oboafo a yehwehwe na chiakwana edi bocha ne yensankyerene. One ne Bernard judge no. One ne lawyer na omote wo etwe no. Omosi wo mpia sika. Na register ne wo hefa. Wo pese wo twere wasem no. Eto wo. Na judge no lawyer de come na omo unu kwa so obeka asem no. Wadwene yese wo ni register wo. Hwe tutuminika ko Bernard ayimfio. Bernard register ni one ne osoro abofo mpempem. Angels. Ono ne Bernard. Omo ne register. Hwe mate se wo ka kire wo nua ne se. Wafre oba na obisa ne se. Wafre wo kunu no wo obisa ne se. Wafre o maami obisa ne se. Na Bernard ahimfie no. Wahunu judge no. Wahunu lawyer no. Wahunu register for no. Na wo no hane ne be interpreter amawo. Wa sua chere. Interpreter ne Bernard Asante. Brane nchene. Na odi asenne beko na pamfo no. Na obeye nkunindifo. Obedi iye wo wabrabom. Awo no obenya bi. Bana wasua che obenya bi. Ma hu se da bia wo kwa. Wo hwa amanfo nsa. Ani waka se ka nhye wo de no. This year Famisie nyame famisie watabanasi. I come to the song, it says ye o amabankesi fa wonsakata.